abusanfo ya mama dwom makwa ba ena ya dwada October bosome de toso miensa ya da twere amponyankro ase se ene susu katramada bodwemo gede mafusane ya ntiate nkabone bia ye koye no mpetwetwa no mpesu na wede teta wede so a yenya nsanu bia boa no a ba bia wo bia na wotwe foforo ye de mo be hyase ne apropro so de amamo ensam no do so pa nwumre na poso eni Director ewo electricity campaign of Ghana opening some trophy for Dinkomobi more the assembly fire so same to amansenim na abusuafo se ejagu mampani na nado dan kwaku ford watchman psa be ma bo da chem ne nyina ye $100 million bia o my Ghana ye fom go ye kokoton ye no eho sika ayira kwa koto bebe na mso mampani da John Dramani Muhammad na notum bia anwume ye bewrem na ye de hu nkomo pa ko bebe sika ne da grata ten efri bosome fra ho ya asame members na atwero anwumre tawaso en sebo wo mu no echan obi nkwamu nam galamse onkomo ya edembe kwa asama atamfo ya bonten so ewe premantemo etu akasa honomo enam galamse ho no entete echese anwumre nananom akasa de afa ho onadmo kanadi akompreku ahuntahuru mi hu amekanti asemenya Japan watu na mo bi ma de hie bi ebonsam de man say ya and this amanyoko na yo mo vet one sentimental se awie ni nyina ya bato a ebaso a wo mo be yewura no mebetietu amanyoko na no ewo mpesua hodo so na ekoba ne sai na de hie bi ya edidwa ewo kumasi dwakesie mu omu esuin na yadema ko premantem nso ye tuto ya ni nsu yiri ya ekoso ya yatise kofodu abonten so ya dane amanfo Eastern Regional Minister tiesim epemwa ede amana desi o makoka nsuoja yebeko ho ne akwa kodi nkomo anwumre abusia weni afoforo pi ni akekese ne ne se kase ba bia wo bia no anwumre ye ba ne de aba besom wo wadwenche no nsusu efa dum yen wabra o kai ho awe social media platforms awodo ne nyina so oko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and oko YouTube so a Sompa TV o subscribe na do adwenche no nsusu no matoto no mo yeguso a ye be kase ne mamu no ye be kenkan ede amamo ba de we kase ye sinkonya anwumre ya baby awo bia Sompa 93.1 FM so and Sompa 98.9 FM so ye de kase ebramu na ya bo amalibia boga anwumre mene nana kwabena kase abuzafo enye prena fe nsem no mobro do ntwe yenkode yenkotutuna srani abasa emfa emamo yare mo hyase afri galamse nkomo ho se ne etiefo pa twile mponyankro mpomba se ya domo hata mununkumachi otuturubu nso to nso ba wi obotantimu a wode gafa dum no mununkum gene mata tashira mo bobeka ase ne nso no na no ya wada ene ni fiada ade ba che ne memenda so ene yede to manim kra de fiada na awia ye wi apam to bere kase mu ene yede to manim se etu ahyase a ekasa ewo asamai tamfo ya bonten so ewo premantem ni gina eye galamse ni pebi no mo edie ya nananom efi so mo makwan masade ne enkoso ene ko bi chese wo msusu no maba begitumi a wo so mo kodi o mo gala enti memeje ene memfa mawo ena chese tuo ehyase se edie hin na ene no atra konyo mo asama tamfo ayensamtwefo nhemu no mo chese se chefo be ka hye so ba busumi be num nie ena mrase ogani o wo mrase ogafie ma dehye a wo mo takwa ba tomposu aso yo no akro no a esa so yeso afo be de yechira o ma yensa sini mo adodode awon sansam so ohweso Honorable George no eguduka ene mpedimfo ba ya yesi bibi the community mining omode betu omanim so mo makwa ma mranche ne nya bi ma mpani ampa ne nuane ampa na nanom atiase ekotwa asase yantamu a ne kakrakare ne tetrete na nya asam ketwa ede maban so mfa ma mranche ne maba wa no mo community mining no a wo mo ka ho asam no mo nkonya bi wo so o kwansiri ene opani oreku amofa ene mpedimfo bi so mo friche bi wo mo so mo base wo mo ntwa asase ne bi ma wonum no mo nkoya adwuma wo so enkodi galana no yeseda bi yense ntwa asase bi amamo ense ne dia ma ban ne no a ena mo nkodi di so o se mo betwa se ye ntwa afedu ba bi na kese akwakoye ni bre ma benkum hine a owa samatamfo chese du ba bi kura no empenifo bi no mo bai edi sika bedada no a na nso anya ntum eno ena ma bebedu ba bi edu ye no a na no ya wada ade be chi ni fiada so no wo mo atwi etuo edi boru akro no mu a etuo titen a yenya kopon na fafie ena kokofo afiche kakra bi anka mo antie asem papa bonkum na wa samatamfo na na boache dakwa ena nsamtwefo di nkomo echeche nsemu niema nsem nyina asiye ene ne kof twetwe ne nyina baaye obobo so de kire na ni papa mu ampa ohini ubakọ bi a so ko ohini ayifie na du ko kire o mu so de bi o mu ma this president ye onua ti won pe no mo ye ti ya yesem e da o man ti eti ha ye nka bi chemu ye nye hwe
and the nipa boni for be up upon him or hina cassette from muchino a tour kasi ho car and muna airlines say I want to tour as a canina can that check a police station with me bullets out to do in and no police for a home evidence and home on my family now yet your man that's what we are the 2 mission in some Sabi was the camp go to with the Sabi and say whom be cross I could distance me ya the more for on 1 year and one of TV soon radio say yeah the idea to approve on Robert Kennedy or be the way you're going to say Kuma you could be any a community mining yeah Lantino July 10 this year July 7 this year July 7th Mrekunuka and the Belanchi it's a my and you can say a community mining now so you probably interest on per se young a Juma Yintino and on Betty and some a Japanese say almost the small scale mining. Now, small scale mining and fear duni paper back to present will be a family material. Mimma and net and watch now. And net and watch now. Because as a chairman of this committee, as a matter for committee man, many chairman, because as a chairman, on money list, our minister of lands and natural resources, no, they must prove to us. Say, your document, this is our list. It's about the just as next word. Yes, I dear, obedience happy. Oh, see her. Yes, you better say, member of whom. Abusua we bonku mihina wo asamai tamfoi nana boache dakwa community mining na ekoso mpotemo no mo we tichire ni da no ene odi nana no manimu a wo ma ye sansamtwefu nhye mu ise galamse de ebi nkoso mo mpotemo ne mo masase no matwa e de amamrante de mabawa no so mo nkodi do so ntobi bia obesi akire sa wo ye ochehene ene ochehene tax force na wa hwan no wo mo ntiase ne entiase kina ene next time bia so mo ba wo mo so mbeche wo mo se mema no mo mo e dia feso e wa samai tamfo impotemu ho no mo abusia fa asemi ye se mo bo si ani ko twa si ehuneti asantemu e dia chiri pa ye be fra to bia no ye fa enkamemu ya to ansam no so na ye dia ni akire mu e won sam foforo mo ye di ka cheche mo dia akire mo sade ye prepared ho sansam ene wo hawo ne amane agana fo bi endamu anopa no kura no wote awia no so ye so mu e de ma wo se wo kom ye me ya hodo bi a akoye ma bone pindu sa na ekoso na aka ho bi ama managing director wo the electricity company of Ghana opani ye friend Samuel Dobik Mahama won some 1214 komo amu ajaja asemi dia man wo say oh ne ekoso mantam nyina no obahunu omate na sade dan ya na manfo bi ka asem say ah sani esi kika ko ya acha yi kame kwase Ghana for no akwase kwato ye nyina egu pai mu wo bi esi wo pia no bi kura ne sere ne ade na oh enye sasa de bi a Ghana for bi kan no na mom de wo mu ane se adwuma de bi o ha wo ya etono bi a wo ha wo ne amane ne susu ampidi nkakra te ba eye normal ba bia o ha wo ne amane nketenkete te ba obi adwuma mu enti eye no bi na aba to mo sere Ghana for de se bi a wakoba bi na bi a wonya prepared ne bi emfa nya adwuma ye ntobo ase omugusu ye omukeka ne mabo ma tete bia firim kwan bia so no wombe na afeso ne mapa omde agu akwamu omde nsia kantam so ombe som Ghana kwanu yasa nyina so enti no adwuma no moye enti Ghana fon kamakoma emfanto yam wo kire mu kwa no kire se wo kofra mantam takurade tamana afeso mfimfim mantam ka so wini ba ne so adro hon made a ne nyina de ekoso nyina no mate na obi anka na koma emfanto ne yam mo pa mo chose mo mo aye ne etumi mo amoso timi de woni die mo a ye believe so say enko anwumre mu no and then you na niema no bebre start here juma am bia betimi ato no power sisi akra obi atimi to power ye problem kakra ne say Ashanti region na ye wo problem kakra o but ye gusu ye won adwuma we regime say by the time I be point na bibia wona akwa na obi atimi to power. Yes, we do know exactly what the challenge is and clearly we've solved the problem. So we can clearly say that over 95% of our customers are back. So we are still working on the challenges that we have. And as soon as we are done by close of day, everybody will be able to vet. The challenge was ICT related. The challenge was technology related. But we have the requisite people
working for us. The requisite consultants are in place, the requisite staff. And I must use this opportunity to say a big thank you to the ECG ICT staff for the hard work and the sleepless nights they've put in to get us to where we are now. To be very honest, I cannot confirm or deny whether it was a hack. All I can say is that it's led to the necessary investigations for us to do the right thing and to make sure that the right things are established for the good people of God. I don't feel sabotaged. I just feel we are working. There are challenges, and in every working environment, there are pushes and there are pulls. So you just have to work hard to make sure that the right systems are put in place so that you can move forward in the right direction. Ya etwa egu ye Samuel Dubik Mahama wono ene managing director of the ECG na busanfo na no si ya na Sompa FM nsam twefo agya ye kotie bese for professional konkonsa ne odin konkonsa de ma ye awo studio se wo eye adum we kra de adum mpo so ame an so ame ene eye eyi sunya bonte so kwamredu ene ye din komo na agya wanantimu a dum ne eye patase ene miamia hodo a ECG offices wo eno oto ye nkrase nyame anum ne wananti mu kakranade a wo hunu eye be sinne ECG mpenimfo kire se adene de o maso ano but ukokumase a bebre na setelia entimi ento eye credit ni bi akwabisi ne ka wo electricity no wo mu ntimi nto bi efise setelia mu meter no enya MI na mpese wo mo akwakoto bi kwamre du nkomo a woni adesie bi edi ye kakrani ECG for the end there cheni ba meto inde menya bi mini problem bia card na chi ye de ketwa na danche mu ni bia na mabetena ha afira no pese de ne de nya mai enu nti ye ntwen nti ntimi hu sese de electricity for ye nti ye te ho ye twen wo mo de nya kan ya so je ntimi nkofie esum ni ade ne me wo fridge mu nyina akora sei nti wo mse ye ntwen nti de nim time agya ye nso benya ye de nti ya ba ye teto ye hwe wo mo de wo be kan na agya ye ti nti ye nya bi ye nketwa de ye ketwa lego ketwa da de nchen de ye nya bi ntonti ye te ye hwe wo mo anim ai light ni menya bi ato ene de me ho ato me ene me sumeda na nse menya light emfanye de me internet de na me adom me sumenya me de internet de me da pa ye da mase usamia nyese bo apa ene kure ebeta se to credit ne to de da sumu uya des uye nkwa kura chef regime adenchi na ase entimi nya dwan fan chef regime almost 1 week oba enya nya botre kobla sa yeso no lati de ye no mapi me de adwuma wa adwuma mu me sa de ye ade ofie te ba se manya bi me boka o me ba me to sa de me ne makra bi di kra no wo de ye sre mo se me ntwen de me ba no pa me du abe 4:30 be sin sambe me nya bi se ekobo 6 oh en sam down twen no se me hu de me nya me hu bia o de me sre sa mo bi won ma mo ai nya nu ye so enkoto ni bia yi ni bia de na ye koto ni bia ti esremo momoe bi dia ba bi dia mai yenim se bi de ne benya bia se nya bia yenim ye hwemo yenua kwa me redu tisi mu Kumasi Abonten so edum patase santase edeko odium ene amanfo bi didi nkomo eno mo chese besinna enwumre be nonum mpamu bebo no nsia no na setelia wo mokwa yes enye ye nti abesire ECG mpanimfo se nemu ye bia no so mo ne abo moto e de amatitiru ye ne a yegu Kumasi Abonten so a enka ebeboa yempa ye ko bosome frɛ ho anopa no ebra o mahini wodubu ache etenase no te se na tape no de oba ne se obo ne nyina ene se DC yide ma adehye ya ewo bosome frɛ ho na bo ya wodanso ne ho asɛm ena aba ne nyina kyerɛ se eni bi na mabonten so a ya obia kyerɛ se ene no eye owura ya wodanso ya omo kyerɛ se sade galamse ho sensamasi koso no papa ne se wono a na ta kyerɛ empo eni ya aba no kra kyerɛ se wono a ena ye kofare ba galamse koso mpotem ho nyina no papa no he kyerɛ na anwume ya ye boabo e ho de kase ya ba ya asame memese wo bosome frɛ ho akabo watro krata ten edi aba amasamtwofo so yenso yensa akabi asabo wo mu nyina ene se omo che Ghana fo nyina no maka che Ghana fo nyina kyerɛ se de ekoso e wo bosome frɛ ho no omate na mo so asabo omo de ba enie omo kyerɛ se afedi e Ghana fo nyina mfa omo bo emre wo mo e kyerɛ se ebra e boy ya danso din se papa no na medisi ho no mo kyerɛ se dabi papa no mo ye di no empani for tata o musa se mo nyine ntubo obetuma ya adwuma no saa ene
ɛne ɛnɛ o ɛne ɛnɛ yɛ asam members so sɛ ka ne yɛ boa ɛne ɛnɛ ɛno na ɛda hɔ no ɛna ɔmo se afempo ɛne yɛte ase sɛ ebire bi atwa mu wɔn abo berito owusu bio ɛna afei nso so mpanimfoɔ bi ɛka ho ɛba mpɔtam hɔ no mu a ɛbere na dc yɛ adanso kora no amama no amanneɛ kyerɛ sɛ galamsey a na ɛkɔ so wɔ hɔ no na ɔmanya la ne sɛ papa no wɔdi mu akotere yie paa ne sa yɛ nti ɔmo fa n'akyi ɛna bɛsii hɔ no mu a ɔmo baa ne nso ampaniam paa ɔmo hunu sɛ nneɛma ɛkɔ so bitibitibitibiti abusua ɔmo krataa mo de aba no krataa no wa asɛm no mmaka ɛde akyerɛ wɔ no yɛbɛdi nkɔmmɔ bi ɛde afa ho na yɛntie tape wei ansa yɛada nso na yɛni nkɔmmɔ anwummere yi manfo no bɛhyiaeɛ ɛna ɛsɛ ɔmanfo no gye 100 million saa na asɛm no teɛ nti akyerɛ na ɛsɛ asɛm ma ɛsɛ ɔmanfo no so ɔmɔyɛ sɛ chip compound bi a ɔsɛ sɛ ɔmɛyɛ ma ɔmɔ asesɛ nna ma ɔmo kɔɔ mu bi ɛnyɛ sɛ ɔmo na ɛde obi akɔ sɛ ɔnkɔyɛ adwuma ɛnyɛ nokorɛ da papa no concession ɔmo tumi fo bi ɛnkɔ me ɛna papa no ama me chance ɛna maka kyerɛ no nti me na meka kyerɛ no sɛ saa na ɛkyɛ deɛ a no more atakora nti mema kwan na nso akɔpɛ obi na ade naba na ɔma ɔbaabi nsi ɛna me nna kasa wɔ aburokyire ɛna ɔsɛ okay maka wate tɛ me kyɛfa ɛna me sɛ me de ma wo sɛ bɛyɛ a wobɛkɔ akɔyɛ adwuma no nso anyi sika no bi kɔ nsɛm no a woka no me koraa na wɔse agu me nti nka akyi biribia nka akyi a wobɛtumi ayɛ ɛwɔ me nti hɔ no sɛ hɔ nso yɛ forest a sika wɔ hɔ nti no asɛ wobɛpɛ nipa papa na sɛ secret ɔm sɛ diwo no so no ɔno afɛ kwan bi so aba me hɔ a ɔno nso pɛ sɛ ɔkɔyɛ adwuma no bi nti ɔno na ɛyɛ ɛna ɔkɔ so ɔbaa hɔ pɛ sɛ ɔno ɔkɔyɛ adwuma no bi nti nnim sɛ wobɛtumi ayusu no a to no yusu no so a ma ɔni na hɔ diwo no waa wonim sɛ ne yɛyɛ adwuma no ɔyɛ kalabule sɛ sɛ wɔnyusu no na waa wobɛtumi apɛ obi a wogye ne di a ade na waa wonyi w'ani nhyɛ chinafoɔ no na ɔmonyɛ adwuma na wotu kaa anadwo a na waa akɔgye wo sika ɛno chinafoɔ no ɔmani mu ɔhare ɔmo na ɛbɛyɛ adwuma no wei ɛyɛ ne a ɛsusu sɛ ɛyɛ yawdanso yɛ asam members no so de krataa ba ɛde afa ho na yɛkɔ ahoma no so na yɛne ɔnabo amoako mɛnsa wɔyɛ asam member de ma adeseɛ yɛ a ɛwɔ tɛbɛso electoral area ɔpɛde yɛda ase mo adwo awurade asomdwe nka ho menu amegye so papa fa kyerɛ sɛ yɛ mo agyina so akyerɛ wae ka dwuma no ho na anwummere bo so mefrɛ ho te sɛn ha deɛ bɔkɔ sɛdeɛ adɔpa moteɛ na no a ho abobo na bosome frɛ ho adehyɛ nso ɛdi no wɔ ha mo krataa yɛ a mo aka bɔ ma matwerɛ ɛde aba bɔntene ne tofu abɔ mu na mebɔɔyɛ no biribi aka akyerɛ yɛ a mamfa nka ho anaa ɛyɛ deɛ di ka ɛtɔ so bia mu so no modaworo ma wo ɛne yɛ aba abɔntene no musu mo haw mamanneɛ ɛne sɛn ɛwɔ ho wadaworo ma me nua anwummere ma memfa wafidi kɛseɛ so na mema watiefoɔ nyinaa adwo na menkyea bosome frɛ hofoɔ nyinaa titiriw ɛne assembly members a yɛka yɛn ho bɔ mu sɛ owura yɛ adanso no ne dwumadi a wɔdie ne nso ani nti yɛmpɛ no no me nua ɛyɛ nokorɛ ɛm sɛ ɛnɛ ɛna yɛn nso yɛtee saa audio no na ɛdi kan no audio no mahu sɛ ɛyɛ asokwa first vice chairman ɛyɛ owura edmochei ɛnso release communique bi sɛ audio no ɛyɛ doctored mesrɛ owura edmochei sɛ bosome frɛ ho nyɛ ne nɛte ha owura no yɛn ne nɛte ɛnɛ nwummere yi meka si so pi sɛ audio no ɛyɛ yadanso audio ɛna motie yɛ no deɛ tɔ so mmienu menua ensɛm assembly members kan yɛ nyinaa ɛna nnɛ yadanso ɛde ato so no na yɛ yɛka ne sɛ ɛnasɛm a asie no ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ ɛde ma bosome frɛ ho adesie nyinaa na san so de ɛyɛ nimguaseɛ kɛseɛ ɛma mpp amanyokuo ɛne aban a wɔte akonnwa so sisi a ade nti na meka saa me nua ɛna nɔpa metie ɔman hene ne nsɛm a moka yɛ nyinaa yɛtie bi na deɛ mepɛ sɛ establish wɔ ha ne sɛ yɛadanso ne ɔde obi adi nkan aba ɔka sɛ wawu ɛno yɛnka ho hwee second audio ɛbae sɛ audio no mu nya bi tie yɛ a wɔse former member of parliament a wɔno ayɛ yɛatu no ɛberɛ na maame ne se ɔmpɛ no a wɔtwerɛ nkrataa faa ne ho de kɔɔ Jubilee House no omudru Jubilee House a ne yɛde nkrataa ne good dustbin mu yɛadanso ne kaeɛ saa audio ne ba abɔntene menu a audio yɛ ɛbaa yɛ ɔn sɛ wɔbobɔ nkɔɔfoɔ bi din wɔ mu me amoako no a wɔbɔɔ ne din ne yɛ me wɔse ɔmfa ho ne deɛ yɛyɛ bɛyɛ biara ɛnkɔsi hwee ɛyɛ nokorɛ nso because deɛ yɛbɛyɛ biara no ɛkɔduru Jubilee House a yɛamfa nto dustbin mu a yɛbɛbɔ nsɛm no ato agu
na enye me nwanwa enche bia ena allege by say enkofo bi free Jubilee House abadan so ebe ye galamsey enu ntire de ye hu ne say abemu mpanimfo ni bi tae ya danso achi enu ntine ma otimi eye sa de no ono anso asa aka ewo odi obi mu se wono wonya small player ewo MPP amanyoku nim etimi nuane the assembly members here can say ensam ne start ya yenso ye sori ye no yesre aban ne se nka onyi wo wura ne mfiri ho nanso antentam enne yesu obi nsi trododo matoa enne wo wura na nkasa num ena odi galamsa no na menua audio no se mo antie mu ya maame ne de na ewo mu no enye galamse maame ne de ne ye contractor wode ma na waje 10% enho asem na maame ne ka ena obaboso me frɛ ho a contractor ya danso de ama contract nyina ya nwie eye 10% a waje ya contractors enye sika nto adwuma ne so menua akɔ ne krombo bia mu a wode contract bi my say suni classroom block ye two foundation we ye ya nto aso because waje 10% no contractor enye sika uko Japandu a the same say suni classroom block waje 10% contractor enye sika nto aso eti maame no ona wa mu akon papa mi tio wadawroma o Mr. mi busa se ona bo ya wodanso ye obi a wosi aban na namu e wo bosome frɛ ho mo asame members no mo ne da eye adwuma e wo ho saa niema we nyina wo ho ba ye din ti se galamse we nso asam no ama sade wusi bu bo register na ma fat records ni ade no saa niema we nyina wo ho na makata so minua ena me ka tro say time I sorry say ye passive vote of no confidence no so wunya ye charges aye de ball no ni bi kenkan ya saa nsemu ya me kan nyina ewom e wo charges nim say ebi wo ho a mo fra meeting kura wo ma wo pa na busa na asem a wose ni ho woni mu nya free won kasa wo ho a whole lot nya bibi sa na mo ka me se saa nsem a me kan sisi a na ka charges no na nye ni nyina na brema ye kwan ma ye kan wo afidie so menu ame no ka say obeje di say e free January ebesin na me no ka say assembly yanko meeting ba akokora enti bosome fra won de eniema nkoye wa ha menua enti no ni nyina afe no asame members amu ho no afe na pamu no mo nko meeting enti report to ben na ya na assembly no mo de koma o mampani yanko meeting that because government appointees are any omo ye adwuma no ya danso asesa omo nyina e de na aseba abeye government appointee wode na konta abeye government appointee wode ne nanfofo abeye government appointee je bere ya meeting etimi na enasem na aba no de ye kan say ye sre regional minister ye panichao se owura ya danso no wagu ono regional minister n'animu ase na wagu amampanin so animu ase ama ebi aka adehye wo bosome frɛ ho eti yesra omo se sa audio we omo nyina so na omo fampam ya danso frɛ bosome frɛ ho ona wa mo akwa media benti ase ne se nipa ba akopɛ se empuntio nkoso ya danso se de mo amoka no basa ye be koso a na ya afa ne afa ya danso mo amose bia wo wa afa bi era galamse nso sem so aba papa ni din wo mu adenti na some members bebrebe ya mu wo hoyi motime ma papa yi nko ade na adwen ene ne nyansa ne nim de akata mu nyina mo so na nsem bi se hya mo ntoma mu a montime ngwa so kopem se ne dai asem bi ba bon chansa na mo ka se ho na ye me ya kakra yi menua so de medin ka kan asem enya na ne ye beka ho me for instance audio na utie ye no sa wuti din bi amoakon wo mu a eye me ame ne o kasa sisi e me na obo me din me sorry e wo sa papa we so no enye ne ache na bosome frɛ ho no kame aye se obi ya ade na enye na wo koka unya boafo na ensran ka nyankopon se me de me won pamanim kura hwe me de on pamanim kura hwe menua hunu sa wo ye ne tamfo ai sa pepe because me enem ekwan bebre na ode mafa so but anya no na ye ka no ha me say bosome frɛ ho
ene the aba bonti edi adamfie pefe se owura no adwuma omampani de share nsa no wa feli eti yesre omampani se baabi aduro no o meyi owura ne mflo anya sa party no na owura no ha no ewo bosome frɛ ho a Eda se papa pa ona bo amako mensa assembly member de ma de share water beso letter area ya ewo bosome frɛ ho nsam Osafe no abeka ho ayegusu e ka mo se Sompa 93.1 FM ya nwumre no nsia kase ana nsam no bia wo bia na yegusu e de ma mo style bia no sa wo tie nka osunyane ne mpotamu a aha e Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM adwenche no nsusuye ensama e bobo so nyina galamse kon yebe ni denie ya danso nkomo yebe ni denie wadwenche no nsusie fadom ye wabra oba Facebook so wodi ka ho no modeda ye da semu akwa basafe nanam kwa mu kwa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube so no Sompa TV udu ho no mu a o subscribe na wo like na do wadwenche no nsusie no mo bia ho yeguso a ye be kase no mamu no ye be kenka dia mamabusia ye ntufa ne yemfam free ya danso nsensem no hwan ne yemfam nko jobojo zu eyeza idebi kekendi si amanyuku no nguruma atena ye sadia ye moni musam deda no andi si amanyuku no yentutu ye to aba won pese awdo so no ma ya kandifo a ebetutu amanyuku na no wasam pese awdo no so e wo my Ghana fa na nyina na de wani cha santema se ya wo mu a wo mkofa nkrata e wo pese awdo so a wo mu edi abre wo mo pe chama ye die wo mo pe vice chairman adie wo mo pe secretary women's organizer ni youth organizer ni organizer adie no empenimfo eyisi wonum se menda no ebesi enadwo womo edoso wonum se fini kikawa bia ni womo ho a na geso ma woso de ama wonum na de bia obi epre no wakọ amatu anye ne esa ine fo no akwakoto no so aba no ma wie bibia ori akwa mizu twetwefo pene demand isi amanyuko no e wa santema sei eno ye nsantwefo nhyiemu echechiremu constituencies ahodo a womo ayesa veti we nyina awie ni akamu ene nhyehyia party na ye kwa mizu chechiremu yes a free branch, internal reorganization. I'm a partner. And he be able to be back where a tree. So we do a so a two former, but say your branches, your vetting. We be to be branch elections. There 2 weeks ago, in the National Executive Committee, on the timetable for constituency, any region, any national elections to join. And the publication of our timetable, so and it be nominations. I'm a constituency aspirants online. Lipa P copy forms. I'm going to be filing, and every Friday up to Anura, I have vetting. There were 45 constituencies. I was at the Mantum. I'm at 2 constituencies. Yagusu a internal reorganization. We are almost vetting. And then ye appeals. And to be via office vetting committee for take a decision via office ankoye and an ninja on or sakonya over to me about regional level about appeal. I know you constitute a 3-member appeals committee in compliance with guidelines now pending for a publish. And the Anopay Sa committee appeals are about winning. You are by the close of the day. Sa appeal processes also no. Then you know about area or more ya kala omo no. Omekwa kwa ye campaign. Me aduma osumi we ya 23rd and the 24th. There were 2 almost. We are monso region 24 more person at the regional level. Sa electoral processes because say up to 17th of December. You be convening National Congress. And I take a decision on your national executive aspirants. And the Madi, Abuso. And then Yamiasi, Bessie, Boni being sick. When you say, and this Amanu could ye, Basa Basa, Empe, and Toka. Just so you
Amazon for way chocho for penny de my hey jobojo eyezu eyeza idebi keke and this amanyoko wa santamantama say yera kwami zu ena yete ne nka no enna kakra ni be sabosomia ni enna kredi Japan ko pie mu ewo mamponten na ebra ko pie mu ewo mamponten na one nananom atran konwa edin komo na nananom de tira nim se papa yam wakwa ba o nyame nsira wo pa se waba mamponten ha sei ade ba ko pe ena hia yen wada ro masanka batuma ya adom na waboa ye ne anka ni bagipa ni nyina ene se sade edru anwumere a na ekro no monten so ne ade ayesum no sanka batumi aboa ye pa ma ye bombs ahodo batumi afix ye ni nyina na timi aboa ma edru esum bre no a na timi ye han de ama ye ne a o anka ni bagi ye pa ehwa na na bobo nti se mo de monka makomantom yem me kwa ba sesia enche kura mo bete menka ampani ampa wana bu kanadi akwampraku Japan ya wo hwe animu se NPP amanyoko no be ma na kwa na feso kura franka e de ma NPP amanyoko no ho ya na okoye din no boaboa ne ma no bebre 200 street bulbs ana wo de baaye ya trese enya samketo akura na ebra okopie mu ewo honom no wono ankasa antimi anko pani se awotwe ho ankodwa ya na ngoma konti wo de fa obi so se je na enkoto nanom no mfa nye sede wo mo ankasa ehwehwe no owura Frederick Ajiman wono na de niam no koye ewo Canada akompraku Japan dimu na ukọ mampontene ne mpota mu abato mpasua no so no wo titere ne edima NPP amanyoko no ewo Kwabere East owura Frederick ne nsam ni enkani eyi ho asem let me issue a caveat say my fan kani American campaign enyo no ko Japan campaign na emu ona boy party ba obestra party office ena ye din ani ne be chia bema nkasa ye mu no ena odetu eni se esu kwa duku kani akeke kwa okudu kwa onya ehwa no bu etu na mutu se over 200 students it jom wona no frame time next week back office won kana baji do kan Monday pa na me office ana we ya tese kani ya mensa kanti se bin kani no en free me ko ona bu kan bi Japan e dem yesumafo na me gabe dema 200 street lights in a box a complete street lights 200 pieces na the master continue na me cry ka hu de me da be man kasa e wo amma Montele kwa bridge na benefit. Montele is a municipal capital. Capital go and esum ya. Then go na kan so. So for me it's important that we start from here. It's a good gesture. The general many the Montele for name I don't know what they are. Titrani ewo Kwabere East ewo NPP amanyoko no team owura Frederick Ajiman wano ena ode niam no koya wote se na o kasa na no achi berema sase ayeboafo ya otoso mienu wo hene ya wo mamponten na nanso kasai enyan agbo e free ne krono edi nyina babu kokro duam ama omani mu ahwe omani mu osum edu no nwotwekwa depend mimpi edana secretaries mu fast dan koma ewura Canada Japan so wa ya de na ye kuso so e bompai ma no ye sire nyame nani so ade ehunu emre nyankopɔnye no apede ma ene ya etwagu ye eye berema sasa ya boafo ya wotoso mienu wo hene ya wo mamponten amzanfo eguso de mo Kwabere East abaton peso na ready emfam mfra manyosem ne emfam konsam fufuro mu kakra si atiefo pa twire mponya nkrompon base ya da mahatam no kuma cheshira mo beka hye ne so a ewe ye pram tibere kasem ye de tumonim sa wo ba aduanan woche 48 foreigners bi akwakobo mo sesen ewo Antoa Kenya ase ene Kenya ase abremu a ye so mo sise fie bi mu a wo se de hu adwuma mo ye bia enam so ma de hye tempotem mo no mo de ye fie mpa de kepiti brabra to abeto wo muso nya asem ketwa enam so mamu koyi aposifo so kire ama aposifo wo Kenya ase ene mamponten kabo mu a wo koyi operation wo akosesa wo mu nyina edo makwa immigration mpanimfo a eho kratasem akade wo ene hwe atoto enam so ma fiewura fo mo Antoa new site Kenya ase ne Kenya ase brem esrem mpanimfo se ayamhihie mu pa no mote no ebeya mpanimfo e bambo nsensem so wasantema ntama sei wo hwe no mo mpagya bambo mu kakra
na se se de wo mo nso no mu dwa wo mu pa emra ye koye meeting landlords association ayewo Antonio site ase edeko am side no na obi be raise concern we say ono no man tem wo no ya say enkwala account ni mpie esa say ni bi aba be jedan omo dos no no tifie no mu na so omo nka ye kasa nti se bibie ni ya ke mbo modi ana ku na mo bi na ke ye hwe nti ma ni free meeting na say ni na ye bo ya bo ban na anyway ye do ni trade here nti ye call ye na ye bo mu na fa so no mo person bi bi na ye tin pa bi go fi here na for ma sha si bi mo ke we ade na mo ye na ba ko ba bi ye nti we fi hu so mo ade na ye say okay and you right inside ho and you wait for policeman nti 18555 number me e and then the relay information and I'm my Kenya as a commander nti commander ka say the petrol team na say the warning say the mine city no a police for car ni na buy I'm the police car na buy let's also no say the security na say na your collective responsibility be a you bit me aya we be am on mine akọ na say Boko Haram no ba Nigeria no any police commander be no kokofa no kokofa sa Chibok girls no any police commander wa kokofa na say president e ko na ma be form ko e nti no say ye per se ye may security concern dia then they say yen e ko ma no amama na yakase yankasa na say be mo dey say no say security concern nti no we see alarm no fortunately now immigration for e dey omo ho agye no and pe omo ba ha omo dey omo ma be interview na na department 26 na aka and we call ye na mba we me 10 na me 38 omo gu ho no me bi say dwuma omo ye omo purpose ni nyama omo ni hye omo de be chere omo so me pon ro omo blackboard omo a timetable enyama be du omo che omo dem ho obi ni ma de poti omo ye na ofo di bi say omo se bi fe pe no ma so omo we fi ho nkala no no mu de meka esa so omo ma so to omo so omo hwe bi bi enti no omo ma de post school kra no omo mpre man nkala omo ntimi man nkala na ka sa si ni esa so bi estro na se mo so no se oba bi ba free wo esi pe ma obi omo mo tie tro bi sha so ko hin omo ba de show me say the airport with you ntimi ntana ho Abusuanti we efiera form 1 to one new site de ba Kenya se abrem ene Kenya se wasantemantem ena yeti wo mu nka ne nyina ya ohu obi a wo mo eya gi wo mu nkro no ene wo mo empotable no mo aboso ene mo ya posifa so kira se ene mo kase aposifa tutu wana mo a efiri na anu fiada na abesi enu akwase o mache emema 38 Emma 10 yes aso bia national security for kache say something janunti no mu yimpenimfa so tire no if you rafo ni nyina mo nkaba mu ko owura Isaac Kwabena Sante na yetwetwefo pani ede Emma wu afa yamra kumase kejetia na yehwesa de ho nso esi etie yenuanu bi ewo ho no mo ampani fo tere se wo yi o mo firi baabi no mo da makọ baabi saba ye o mo betimi ahen ha wo mo na aboa ama business a wo ye no ho no etimi akoso na ena no pai o mo baadwa na se ngusie bi na nam ho ne ade na di asem nie ade ho ahye na di ade ahye bi em o mo se ahye asa agro ebi mu de o mo sa gu o mo ti ye yawuo awurade aban bosie o ensi hu ni ade o abusa wo de yentie sa de adwade fo no mi bekasa ye 4am no mu frɛ mi sɛ e ha no hye te sɛ dimlika anɔpɛ nyina e bo hwie ba ya manfo adawro mo maboa ma ya titi wo ya ne nyina ye sɛ de ebetimi asisi ha ne san nya ba bia tena ye na me adomboni bia ni ton ha de ni nyina hye leda ye de mpaboa mo mpaboa ho ne ma nyina hye info de pense ja mo so mehwe no mo moaye na yentimi nye bebia ye tie ni nya baabi ntena nya adwuma na de asia ne se mene manyina hye na mante ho hwe masole anopam badwale se me badwum timiduru ekwan aka kra bia mawura dwam ana sister bi hye ame no wose sister kafra e wapa ne busa se na de ntina ama me kafra eno wose mu ho nyina hye mune manyina hye enti ehwane de me yam hye me pa ti mi bedru ye mi di mirika bedru ya ene me ne ama de ni nyina me tonton selection ne ledes mo empabo ho ne ma mebele ti ene ma store ma de ma mfa pipra ni nyina hye ti turu na na kufu ado woni ba omia me MPP ni ama pamini mi fie ni mabusua nyina MPP mesra nana ene ekufo ayi baomia ni adofo aka nyina wo mo monten so a mu behumi ebetie me kasa nyina mesra mu hanu ma shi 4 times ni nyina mi ma shi bi we ni die
ɛyɛ adeɛ bi a ha me papa ififie na ɛba o ma nte ho hwee sɛ yɛne bi ase yɛbaeɛ no one of the sadly aha nyinaa ahye amusua ɛtɔmere bia na nneɛma ha o ya na nneɛma asefe mu pa sɛ wabɛyɛ adwuma nwumere wapɔn wakɔ fie bɛba no na akɔyɛ asɛm foforɔ saa no a wohwɛ wo gyina nyina na akɔyɛ nsɛm bebree wei ɛyɛ Kumasi Central Market ne fa baabi ya ɛhɔ no mo ahyeɛ ɔnsɛm bi ɔde mayɛ ɛno no na sɛdeɛ nipa no bi nso ɛkɔ hɔ kɔhwɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛkorɔ no yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmɔ kakra nwumere ne yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma esi tenti bɔga kɔbra nsa na yɛhwɛ yɛbɛkɔ kegyetia no na wedeɛ yɛnkɔ ɔma no so ne yɛne Dr. Steve Mantia nkɔdie nkɔmmɔ kwasi bro ne ka ne sɛ ɔyɛ policy analyst ɛsa so yɛ pani kwankyerɛfo a wɔda public interest and accountability committee ano ne nyinaa ɛyɛ ɔman Ghana yɛfɔm ngo no a yɛtu no dodoɔ mu de akɔ adwama so akɔ akɔtɔne no ɛna akɔ akɔyɛ akɛyɛ uba yɛse sɛ $100 million bi ya ayera ne yɛhu baabi ɛda ɛho nsɛm deɛ bebrebe anɔpɛyi mampani no da John Dramani Muhammad na no atom bi a wɔkyɛ sɛ wode ohunu sɛ mpanimfoɔ na amma ne sika ne nkwanta ɛde akɔ akɔto baabi a nane kyerɛ yɛ a ɔwɔsɔ mo kɔtamba ne yɛde pagya ɔman no ne yɛbisa sɛ ɛho nsɛm paa no ɛte sɛ dɔk wote yɛnka anwummere yɛmo adwo ɛmo akɔ abɔ yo mejamo so far kwenye so chia motiefo nyinaa but I mean a quick correction be a former chair of the Public Interest and Accountability Committee. Oh, okay. Na just say kane now we yet titreni Eda Public Interest and Accountability Committee Piaga no. Right. Good. That radio may a co-chair at the Magana Extractive Industries Transparency Initiative. Our Ministry of Finance as well. Dok yada se enu adagye na enwuma yedi nkomo de afa ɔman Ghana ye oila yetu no dudom de akɔ adwama so akɔ akɔtɔne ɛho nkontabuo ɛho sika emfaso ɔwɔ setemamufo yenya difri mu enu mo an ye kɔ akɔtete sɛ yɛse $100 million bi ye oil ne sika ayira ama besine yente asɛmi udwani adi akyire na adwani adi akyire a sika no mo se yɛda heni yo me da say and Chabia na report of Wajuma, the report, a Ghana Extractive Industry Transparency Initiative report. Na Kobani said necessary an GMPT for opinion for Asia. It's Asia, you know. That's me, I can't, someone, you do, and community. Be a 100 million and you're right. The theater no any baby pa. As I say, a offer. A ban yet to be a man and say young man. The engineering petroleum revenue management. Per se, yet found Wusicano, ever to Batabata. Into shell, all stakeholders are a role to play in the management of petroleum revenue. The KBI is free petroleum activities. Yamfan Quantipapo, a petroleum holding fund. Now, when GNPC, Umojuma Yemuno, Umukoto, 7% stake, FP Cosmos, 7% in Jubilee, and 10. And one would say company, a Ghana offshore holding company, and our Cayman Island, and one would 7% in the share woman. And to say, I can't just say, Ghana Offshore Holding Company, a subsidiary of GMP. The woman elected oil in respect of that 7%. Sika Umunya and no got to Womufu, our Cayman Island. Now, when the actual GMPC, I think Ababi say, Imran and Maho finds that, and the Sikana Omodaka to Cayman Island, as I say, Omodeba Ebeto Petroleum Holding Fund in our Ghana. Sɛ bɛ yi a yɛbɛtumi ebu hu nkontaa akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa na ɛwɔ deɛ nti a GMPC etu anamɔ a ɛte saa wei yɛ mmerɛ a edi kan a wɔn ayɛ biribi saa mmerɛ bi no wɔn tɔn yɛn famgo ɛde sika no kɔto wɔn a wɔn account mu ɛma finance minister ɛhyɛ wɔn sɛ mmerɛ ne mma ho kwan saa nti wɔn yi sika no mfiri wɔn GMPC account mu ɛmbɛto deɛ yɛfrɛ no petroleum holding fund mu wɔn gyi so ɛyɛ ne saa. And no one say bio.
Since you are more yet at the United States or more per the revenue recognition. Revenue recognition, no, as the China said. So, Marco idea, or more better idea, or 20, you know. First, about my account, no multi capital as income. And some of the to be a some of the cost. So, the bear that is the no better now or more balance sheet. So, at the bubble. Now, Usha, that's a GNPC raising on a number of occasions. And the majority say a marathon. Say, you know, you betting Kunyana soon. Why are you personal revenue or GNPC for the revenue recognition? Or more penalty and say Petroleum Revenue Management Act, and she said, after 15 years of coming into effect of the law, no, GNPC are buying a monarch from maybe on one year so company in the Juma. So 15 years, let me say, through 2026. And the GNPC are desperate, Kakra, Omope Horoswa, Kobani say, Bia, or mining more common viewer, or Metimajina, or Monine, or balance sheet. So, at a bubble, it do Mujuma. No mutual, and I'm to say. Then you say, Bia, Butaya Techno, Butai money. Na doc obi so ebeka ne se eja ye mo eja menka ne se ye nim de ne nkopi no beka ne se bia company no waton bibi no de sika ne kwa akoto na ne bank account mu se bia ne bank account mu be fe na da achi bia ne se koba se bia obi amfi no a emu be fe obegina so de abo ne bra senke ya adwene pa wana sa pepe na kwan GMP so GMP for air fast so ayes ade no and any run a boy bra, as you say, yes, not to see, gentlemen, Shemra, a far pioneer, a dear and found Tika edit more your memoir. Now, one yet, okay, yes, I was from Ra, a crowby, or maybe to Frank, I bet you a young penny for that GMP because the PR, the family are fine so, and the idea. Okay. Because now a man for so the institute about say GMPC for your bako or my mienua. Sabe ya monsa nko ye bioma ne nkotoso miensa no enke mpa sutwi bi enfuma mpanimfo ne se ne be next time Ghana sika oil sika enkoto ba bi sa biwa na. Minister afọ ni nyina ya adwene masa wo hwe abra na me ye chairman na de mapia ye report ahoro e de ba ye impredo doa na aban ne ebu Petroleum Revenue Management in share no so no na doso tabre wo mu kutua ebu share no so na bisa won se ba ne say na ya aye report actually say wo bu mra so na the following year wo se bu mra for na so na just say asutwi papa bi ani ho e de masafo ni no mo koso ESR no nti emra so say aye Petroleum Revenue Management Act no ye be hye modern se de be ya obi obogu samra no so no ye de ne be fa kwan ya e be mane sie bibi on sanko yes ebio Dog ya da se papa ni anwumre adaje a wanya de amaye ni nchechemu a odi amaye nyame nhira opa yo me so me da mo ase yo amsa for Dr. Steve Asarimantia oniene na kwa kudi nkomo no wona epene kwanchefo a woda Ghana Extractive Transparency Report ano eno ni yedi nkomo ningina efa Ghana $100 million bi a yechesa yira ena no pema mpenini da John Dramani mama okon Facebook page ene ne Twitter nom ni ade a wode beto wonom sa ban na mani sikana kwa akoto baby na baby eda bia wonkota birimra ena Dr. Steve Mantia wachechi mu sikana de enyina na baby eda no ene nne ya wose ne ni kyereye wose ye de kokoto baby wose eda ene ma yemfa su na yenko yanim na afen so yemfa ya netem wo akyase wansamre eno ewo atwema ngwabeja north mensene mu wo asante mantem ha se yenua be ma bright bankers ewo honum ofa bright nyame asum duen kan wo anka so akra wapombo de nyame adom bright na wo so bibi timenka bibi wo timenka me hwese me nyame nua bibi ye na efise ensem wo efiri ho ba no nya ade a emu odekora na ye nua be ma bright bankers bibi wo timenka wa fe de mudda hotote wara ma na ayro ho sembe na waboya mane kakra yi jo sabe bo amane dia enma kwasie ya bo so me asase na ya bo ho don't plan it yay the woman jay and no more phobia and what attack was somebody
The Ekasam no, and a Sompa. I deal for and the Sompa, but for years, the Catholic again. It's a bubble. So on a mono. Okay. And why you could do on the one? Open India, the friend of a jar. I said so. I do not tell friend of yes, Moja. Yes, Moja enterprise. Yeah, you didn't home come away. What here a cement, you ma fire at say. Who could give our a chance once a year and yet I broke. I can't see a home and Yama and opening a bit of home. Bra or sorry, oh yeah, I have Boa said or Bako, a sorry no Bako, some. And no more and Onyan and theatre, and if I want for be about the way on Uncle Sandy here on the more. Not just any Abrokra. Oh, if you're on the moon, so Obama down out to first you after who come, I just send us a good one. And then you offer you will be on more Bob or more apart of the day. No more everything, and say, or more will be at you. Opening, I friend yes, Moja, and the offer see a Temu Confu. Upon I say, not just an Indian, I was say, or more to be a second. Now, more 18 across. Bra, a coba, a paper, Copono, a Ganano, and our opening a friend say, yes, Moja, if I didn't make up. A Confu, just say, did Diana, no more, I had to go appropriate. I know, and I Confu, yes, Penny, and number is ethical idea, and you go say, I can't. What a paper, and no, you get to pay a friend, separate be a free Nankasana Tasso. Divaya, or you go up a new cocoso. That's a way in the media, some Minuka say. A quacker, our host and Papa Panamera is a job for 3 years, Boga on the moonlight. When he at the Muslim watch, as a young Hoshia any year. About assembly of your farm and a unit committee for more attention assembly. I will bet to be a penny and we a share a crabia. Some of the no at that idea. The penny about a share to cut the other Kamua. Because the poor Eguso on my upper a catchy away. If you say, I don't know how to say, I saw I have to answer. My card or I'm with What fascinated the away? No fascinated away. Some Mino Catay, no fascino, or one more. What's for a food so I know, baby, and Kutahon, a fat. Teno, a what ten who baby, sir. You will say, be a sick for the Yamotati or Mohokakra. A new side, Kakra, one more, one a chassis, or some Reno, or any extra, a Sophia Quantiponos who will be more a chassis, the grammar and the faso. I could him the corner so on more, the Vianum one more new side. Yeah, I pay Anna. One man. Well, Nika Papa, the Nipa and said you will be breezer. Sapros for Yanchi will be added. Oh, some way I put uncle, we are never going to more. I know Mugusa, one more any pub way. I put for a service. On bet you almost Ghana Pro for the Jomudi, on Bayer Jumana Sempo Crammer. Yeah, that's a pa baby. Yet, remember bright bankers and your tenant can't free a chance. A chance once a man watch ma will be a jan of Mensimu, while a sentimentum has said. Yan to us on your family mantam near New Aquabana, Yakunko din common. You so yet to ya Kufudia Bontenso, sooner yiri me binko ebima. Yate se Eastern Regional Minister, Nene Dom, Atiesimwa, Wamopemwa, Ediama Womwa, Wamuhua Kwako Kemuno, Yane Kwabananko din common. Kwabana Joy. Yeah, Namina Bema. Cheche mwe ehene na yire na de mwa na Eastern Regional Minister wo pediama wo mu minu ya bema mema etiefo ne nyina akwa baba poema ntemu na se na nyina yenim no enso tota ama ne homere so bosumi a etwa mu ade bewura sa bosumi mu no poema ntemu ko pon kese kofodi anso ya chefa ya saka papa me ha mani enka beye nefua beye enan ni ede nkamia side bia no enso eto asabra me no ka se bebi a nan kakan enso to se den na se tena se ofa ho a sebe uhu ateche no ene dia ubehwe no na enso no ekoyo se na sebe pipe bi apaya sebe panyufo ahwu mani efto so se enya don betu anamo
na we e dia ho sam kese pa bepie mu e we poye amantam mu new job enough mention emu san say opanyi bi ono eda ne dem no wada na ho pa ama me no ka say ne dan no kra no atimi abu atimi afo panyi no ama sabam no ka say wakotete nsuo ni atoya no mo nsere ya a utumu se enya asem ketwa kra na enam saya so ama emno ka say poemantem so for nya for set kwa me tampon wato na mo kese pa ama me no ka say poemantem no enye kofori na se ni dwa bempe okọ akwaduma ensuo no eyiri wo ho okọ eye atimtafo wo abu akwa no of nso eyiri wo ho chebi abu akwa south eyiri wo ho no mmia ahuro pi na nsuo no eyiri ya ono so di nani atima kokọ pie mo ho no na mpo no mo hwese ne hawo na atim di aba na mo ebu ho matimi edi aboa na ye fa no new Drabenoff nia opanyin no atoya no ma wansi do enam se na wada ama nsuo na fa no eno no ma se bedwene no wo hanom na na je boaten ene mesikat panyin ma me comfort asante omo to na mo akokochi abusuafo ama mo yakọ ama omo de sembia to dwate mu se enya ba no eya reho ede na so epanyifo behwe mo do mbetimi di aboa se be ya areho aba no ombetimi yi wo muni weso enisuo tanso na me no ka se adan ahuro pi ena mafo ahuro pi esie ena obepie mu e wo new Drabenoff fa no sfigase asokore eni dwuma akodum eni ne kakakaka ho a me no ka se omo so ensuo atima form niema kame ase be fi se pinie ena we no bitime sie wa ha no miso no to ha de na so wo hwe isu ato be ye nefo be ye nan ni de na ano den ama me no ka se nyanya wo pia na nkomanfo tutu se esu eyiri no sabam no ka se esu eyiri afo ho no ma akokọ ya ho sem kese pa ewe poemantem ho no Kwabra yeda se pa ja bobo ne aka no don for ya dum channel pa besa ba onche na ya ba bedin komo yeda se pa no amane ya odi frɛ poemantem mu aba bedum ye komase ye nua kwabna nya akɔ ne yɛkɔ ne nkyene na Eastern region ya ene inso ye totɔ ene inso yiri ya ekoso no ene ate se mansukuru adwumaku Ghana Water Company Limited mpanimfo a ɛwɔ Eastern region kyerɛ se ne inso no esi eyiri na eyiri na ebum kamfa so na etwifo amanfo fie epa amanfo da so ebu amanfo edan gu no anamo matu ni omo se omo treatment plant akese mienu wo mo edum no evize nso no eyiri ama etwifa eye omo machines ne so eno nti enenam so ama omo mfidie no a omo de no nsuo no treating nsuo no pumping nsuo no ma de hye wo Kofodia Eastern region ene ne mpotamu enya nsu dokodoko ya moa enom no wo mo edum ye no na nyina ese beye no betima bom mfidie no ba ya enko ese dachi bie no nsu yiri bebrebe no ebekọ akose no abusua asemi ye di akiri ye bifra to bia no yemfa enkame mo ewo eho eso na ye gyina nwumre na ye de nsama ye nsa kan nyina na aba na wie ye na bibi kura wana boga kwabna eye Kens hour ene ye kaye tifo se fia da bia ewia no mienu kusi no miensa onabo Kennedy Kwame Akompre kokote abo Japan a oya Sen Central Mrasbe dwane ope president ye di ne ho adanse papa enwuma waye osom papa odi asomo mayi empempempempem nam ne nsa so enya adwuma ye ena sa bra ne fiada ewia no mienu ekusi no miensa bia no ne nkrofo betena se ebedi ne ho adanse pa enti ye tie bi Sompa 93 manase ye social media handles nyina okọ hono mu a ebetwa guna wahwe bi Akokra Mafia series so wayo si one ventures and Tara One Media Sompa FM ne Sompa TV shemu na akabu mu edisa eye Akokra Mafia series ye ebrewo efepa akabeneza wom we ye omo a omo tisi ne twase a omado suko si ne twam eno mu twa asasi ne we wayo si wom akabeneza wom kwakumenu wom konfoko lege wom efepa pa wani je no na ofa efutu so afrim na edema pio hono a usua ede afrisini mu memenda bia 8:30 ekosi 9 8:30 ekosi 9 na ne fe ye ntino na yese twa repeat Wednesday bia ewia no mienu ekosi no mienu mpamu opese sponsor na se utie hu nkyeremu bia no offer 0249 942842 0249 942842 21st clinic sciatica to asesa no ne atwitwon sa no a okotiatica 21st clinic ya enwa no ye expert ewum
ya bokui wom ya ho nimde abe heba clinic so se brai na yankase bibiduro ya ya de suru isa for Mr. Hwintia ne akakodo kakra wono no yemfa sa ya de and Extra Comfort Limited eso so the mattresses papa bar oda so a nyese bia wo koso da ye fun emantontuma kokuta AK47 dia pamo da ye mu bia ni Extra Comfort mattresses ne da so and am dima for heba center so was what the time to ya de no so ya de no te se de obedwane de free eye ni padua no mu and Odifo Samuel Power Ministry so no ne open moi honhom moi enisuo moi Odifo Samuel se bra na twedi ampo yankrompon gusu a eye na ngongo dwuma enam ne nkoa so kwabna yemfansi nkaibo tawna boga ya sore so abusua we ye nkaibo tawna ye sore so na eye nkaibo nananoma wote ayi paso nana mawere hene nana akwamu hene frempon manso ya wotoso mienu tabre